to buase cash in the hot to buase. Say I come and nipa say. Sikana TV so na techimai and one now so TV so say we two Busom was no and one more sika adwetire say feko bobera say sika utumi de bedru fie ana papa sika bia medru mi fie sika bia medru mi fie ebedru kom ti ebe ma me san be ya zan no mo on first can ndu fie sika bia nru fie won ti me ya zan na nkasa ma me ametenka say yes me ya zan na me twi phone friend say papa me yale no wala ai se dia mabre ana no na wo ko kanya ase ho no man kan kire wo se enkoya zanti won kire me nipa bia wo ko ne nchen abeto sene. It is only when we are well, strong, and alive that we can extend helping hands to families and friends. Have you been battling illness for so long, going through marital problems, financial setbacks, made requests from people, and have been failed? Brethren, it is time to seek the face of the Lord and Prophet Dr. Abednego, the general overseer of the Kingdom of God Ministry Prayer Camp. Surely the Lord God does nothing unless he reveals his secret to his servant the prophets. Call Prophet Dr. Abednego on 0208-599576 or 0278-977215 or visit us at Kingdom of God Ministry Prayer Camp at Nsawam Otwase. Meeting days every Wednesday, Fridays and Sundays. Too much GH, yeah, all the social media platforms. So, obeti me follow ya, you know, like, you know, share, a face, you know, subscribe, ede amame. A Sofo do na aba or my gun mo. Ebi ma shase na efe ne mum no ewie ya no ene asam no. Ebi so we ewie ya no na efe pa o ma shase na emu odene ene sen. Maami bi abomoden ya on adansidi a wodi wo Sofo ebi akache na okire ni nsemu a na kire se ade a wabre eyie onu bukata enone emprofo enam ni asofo bi mu eyem ene obobone niam asise nro tete hahan ese woton adro no de akopie mu ewede Nkuto akate a na ne waton ene Kyereabosom so kra de ene ebobo na maame ni nsam na woka no eye secret bi a woyiyi ede afa atradifo ene adwuma hyehyɛ ya asofo no ɛhyehyɛ na wode dada nkrofo se na woyɛ powerful ama na nso bekɔkɔ wie no obedi usika bewie no na wakɔ akɔfa ehaw ede atom ho so yenti maame no ensam no emra dua no enti ontu na onhye ne botoma na onfa mmerɛ me Agya Nkuto ho Agya Nkuto na me ntono masmafo ukoye business so me bo business ankasa so wo de wadwen nanam me ba adwene Kyereabosom so tumi tuma me ba cha Kyereabosom ontu bosom eye niema bi ne kyese papa no wode ye yazan Kyereabosom ska so bibia nim enya nokore na asama ewo honi ukode a dade na wode ne sa ato so na wa bompa ya mawo papa akom no wo hye me mankasa o hye wo ma o hye me ma ne nsa na wode to me so ne hye me ma me sa be ye madwuma be ye 4 years for 10 years ansa na papa kura na no ya me behu no ye wo se TV so wa hye Busom no wie no ma o se o ma ska san o ma me no 50 million no man kola ne 10 pachaw sikano en papa na wo kan ho ma dia ka wo so mo sika se fe ko ye sika dia wo dia ma wo se skani na skano enka wo nsa en mra so sai mebo mu nyina achi minua no mepa mo chaw sika ne fa papa sika ne ni me ho sika no o mo mfa ma ho no fa ma obeje na dia san ya podi dam tie me to buase cash ni ndu ho to buase say ya kama nipa hu se sika na TV so na techimai ene won na so TV so se wo tu Busom wa hye no ene wa ma sika adwetire se fe ko bobera se sika utumi de bedru fie ana papa sika bia medru mi fie ebedru kom ti ebe ma me san be ya zan no mo on first can ndu fie sika bia nru fie won ti me ya zan na nkasa ma me ametenka say yes me ya zan na hwe me come for in Jesus Christ am to bedu Capstone Church no evangelist kise do so dan no agifi nsem odu sika san sana me ka man kasa me ma me wie at grade 30 ne me ba at grade 1 na me ma me one me papa
Sa wo mama kwanya ka ya anye se ni papa asese wo ye me. Sa me kasa me ka na misu a. Ensase misu sa wa abofo anim. Papa minim ni ba bia ada. Enya papa ne de me ko. Enya papa ne twi ni phone frɛ me. Na enya maame so ne twi ni phone frɛ me. Ka so church papa we medidi na tam da. Papa we me medidi na tam da. Na me gina ha yayi. Ah, enya Kyereabosom ni. Mfo man tade tintin so fi won kono ha. Kyereabosom wa. Wa no kre. Oduru mi fia nim me na me bodua. Na me gu nsa bodua ta no obeso mi mu. Oh ma me wo fe dua beku. Papa jai. Man kan tane sakwasia. Fa watale yu ko. Aya Sofo a mu bodua na mu jeje o mi kwaja Nkuto kora no. E de no mo de yam jana mi mo mi dua. O hwe mi se ya no wo suniti. E ho no ka kire sister bi em se no nim no ka kire se ma me we nya me de ne sabe ka no. Papa ke mi tuche. And if I'm able to chame, then Cassa be and the minua way. Some phone, I'm a friend, a catch and say, Papa, what a job at 20 city, men own as I wouldn't him. Into Bedu Captain Church, Papa Giusicana, Papa Jiska, or Joan Tardier, Papa Gematan, or Joan Toma, Papa Gementum. Oh, but now minimum doctor soon minimum nine. Adam Eba Papa Chano. Eh, police need be Nina. Afedia maya mazana bromeso. Ama afedia nyamina chia mekamo. Na satam na mabesna ko kureyo mutu godu osi. Kenya se ni mako je obi 20 million obi shame bag ho. Enti na me wadwo ame na one kwe. We akola bone papa. Enti ye ba no. Aka mu ni mi hu se. Ne na mi di mi mo shanketenkete ana majeje no. Nenye ize papa me so me nya ska me wonante bio me papa nya hu sa nante ko me nante temperature ba na ti sa nante me nya ska anuanu ska chia bi wo ho nsa papa ka sa aduane bi ti ase ska so chia wo ho me chia me nya nya sa ba hu sa me ba mamra Stephanie babo nkwata mole na mo ngina ntwi nam azasi kanu no mu na di he. Na Stephanie wo wani bi ya ka wo nsole mai wani bi wo nkura we wani bi wo papa nkati ya wo sudi e ka no kura aye amechira moyi ni nyina agumeso o minimum no na dan na ye o minimum ho ne pese metie ho ni doctor say na o minimum na ye de yen papa me minimum no azana boroso nti ne ya ne sa awurade da wo sese de wo ha memma enti metua wo ka enti dana no pa ba bia metiatia onkwala yi prapra na me ba bebie kontake tuai sama ya za atwene ma na gum nti wo mmere me ton ti me da so na no pa che se me teme office enti me duru a me tema sum pa atonsina mani su ye metum me hu ba bia ne me abana so dia charge dia ma ba kire na ne me na abana ese obi abo me no le ma no oboa opayale ne me na wo abana obi abo me papa no ano no se me pajamitia eno ano no ne se yale ni so mi mu enti maso ni dikan hyase ni mfa no enti aba nwumre be se no nsia ne ekita benkum no soso eka ho ne ebe so me kon ne papa mi ntimi nkyere sane yale no na sam sitie ewiase nyina ye mi sum na me kunu su ni ha o ba bi adwuma ntotoro so ne me twi phone friend se papa me yale no wala an sese dia mabre ana no na wo kọ kanya ase ho no man kan kire wo se enkoya zanti wan kire me nipa bia wo kọ ne nchen abeto se ne ene papa me kasa wonti me home me minimu na prankasa na me ametenka se pampan yankasa wo manum Mami edi adansie yi ewo eye evangelist Kingsley Esiedu abra wakopie mu ewo brekum na wo ye eye crusade kese pa ena nyame nam no so yare na eha mami osa ye emane ko ye ni nyina eye se mame no bukita wabu nkrofo enam nyame kwan so ton nro na oye konfo so edeka ho na woni Kyereabosom enam ne yema ne tumi ene ade enumu ena fei anko wie ne papa wode kwafa yare ede to ne ho so a na okasa kura nipa entimi enyina ne nchen ena okohia nyame difo
amanya me di fatimi asa na yare na no na secret ene niema wo fomu a wabu nkrofo sika kese a wade ni nyina akire wode asa ho yare a ankwa nkosi aga no odi adanse ama manfo ahusem se wo sori na wo nam anase wo te se ye bo nipa bontenku jesu ye ena we no ya ade Sofo we na me kwa no ho eya na wadwen ho empremienu dodo na eya dwuma hyehye ene atro ena wode eyesa nanso no eyade a oman Ghana mu ohwe se na ewiase ne sifa ko nipa ho kire no enipa yare enso onya sika emfa ensa ne ho yare obi onso a eyesika ntentem ena wo pe ene obekwa kwabom wa wo maame na eya wo papa na eya wo ni nyina eya nieme bi a eya na enam so menipa dodo na edi kopie mu ewa Asofo adodo na akate nanso ense ko ebe edwa na se a enti Ghana Asofo bi mu kra edi ebe mpa na sesei aba ama wo bi asori a wo fa Bible nyame afre no ofa Bible was nyame afre no na ne akwankyere ahodo ankwamhye ahodo no wo hyehye na ebe wiatie no na mu nsam dodo na epiepie edeba adwuma hyehye ya wo hyehye ebi bisa se nyankopon no kra yesom no edi ebe mpam na wo twen ansa na wo ma se ni pe timi yusu ni din di bunkrofo wo wi anasto na wonam ho ankabeya onia enya papa wo mu no na watwa edi afiri mu ne ye papa nso no ama mu aye adwuma na nso ni nyina no ono anasem se yama ni nyina mo munyi se otwabre ni do an obeji ni de edi afiri mu eno nti wo bisa se awrade wo betena se ama manfo ase enkrofo ma kakra wodi bedidie di behwe wo ma Asofo bi mu age akosi se wotwabre ni ba bedu ansa na watwa ene na oye ne sa na kamia ye se awrade odo a wo so dodo ye no aya na akakakra eno nti nkan awrade twetwe ne nsam nsai na ne atredifo yi a wobu nkrofo yi ene na wa shon dem na jatie sim he pam na hye ene wo na manaka wo di abo gbirim na asen no na awrade am ye hu sende nkrofo yi omonema ne wone ya ensem fata wo yusu ni din keke no oma omho ada ho nanso awrade de wo fa ne bo a wonto ni ntemti onya konfo wonya Busom no wabua ne nsem ano ententem wagya wo nyina no wabu Ghana fo bi bukata enu ti maame nkire mu anatesem wo ko ba bi anu am wani ada ho na wa ya hwe yie enti sa de ana ne ye de asokwan beda ne watenkyena enti sa wo be kosa wo kopamwa enso be wie na honhom akese e na ye de agya wo enti sa de ana afa kuro no papa na ye bo wo se ne wo ko eye Kyereabosom ho ese wo ko tutu ahonhom na nso wie ye no ahonhom a Kyereabosom edigya no ebro oha ni nyina ye nsem a wo kan ede atu Ghana fofo wo fa wudie wo mu ana de afa comment section na se wudie ni mu nsu na se wonu obi ana de afutuo na de amano follow yen wo all the social media platform no so wo betimi subscribe ede amame no abo notification bell no so ye upload bi ana wonsa etimi aka bi wo hia me afra me Empress Anne ememe nyina Kyereabosom pe aduana de hye makra. My God. Nyanya ode. Milia. Omo bumi. Wa mu na bu. The brain na ye kwa. Okay. Sense so mtoma mi no omo san to omo bi fufuro. Ma boka hunu. Omo de adwuma di. Omo de dimi. Na so wa so ode. Oh, minia. Me no wa for so many years. You catch us so here bibia. Bo mama ni e na me die ni huma o. Asase. Woni Saladin Company Limited. I want Sassy, I want Ghana have a beer in Sassy. They want to up to Ghana. I want Sassy, I want Jerusalem as a bear fiena. Sansuna Akatapo, I will Pokwasi, Sans Otumasi near Dodoa, and I Dentra, a Kaswa, assassin litigation free, Lunimercy, to copy anyone. Then get the home crown and say, Ukutaka. Now they pass us. I'm sure car no one, no one car. Oh, you don't mean it? There's some gas in the Majis. I say, oh, I don't know them. Oh, Milia. Oh, many other patch of my come down, one patch of the patch of my consultation. Ahaye Isaac Nana Opiri Yeboa Enterprise. Yede kunja papa nkwana yedele. So pe ekunja papa bla Isaac Nana Opiri Yeboa Enterprise. Yawa kunja bia wa ha kunja bia opibia. Egypt ekunja, Germany ekunja, Italy ekunja bia de bia onim se ye kunja papa no e kona Isaac Nana Opiri Yeboa odele with. Ohwa kunja misimu. Na wangasa ohwa kunja la we Egypt enye China de ni. Egypt akunja. We share bia no class de bia nete e bia papa every Egypt a dia ba we ye di ma etufo bo e ko de bia ope wasase we so na na obi ye bo anko na betuma mo China ko ndwa pe e na ye ni bi but e ko ndwa bia country bia ko ndwa
wopɛ no yɛdɛ wo sɛ bla na bɛ challenge yɛn na bɛbi sɛ yɛkundwa a wopɛ sɛ yɛntumi ɛnya ma wo a bla Isaac Nana Obiri yɛboa enterprise ɛwɔ bɛka free pipe junction hɔ na wosane first ramp second ramp no Isaac Nana Obiri yɛboa furniture enterprise ɛwɔ hɔ sɛ wopɛ sɛ ɔne Nana Obiri yɛboa din kita ho biara frɛ 0558 78 2268 anaasɛ 0277 tie no man yi 0277 469933 ekundwa bi a wopɛ no Isaac Nana Obiri yɛboa no ntunchia sɛ wopɛ ekundwa wei ɛne ne mpa seta normal no frɛ normal no Isaac Nana Obiri yɛboa bɛma wo ekundwa wei ɛne ne mpa ekundwa bi a wɔ ha bi a wopɛ ɛne ne mpa seta na Isaac Obiri yɛboa nko a na ebetumi ama wo ɛwɔ Ghana ha